Bresusem ngoma etosu mienu ti dunan. Na Abia ne n'agyanom kodae. Na wosie no David kuromu. Na ne ba Asa bedi nade. Ne breso na asase no so dwo mfie du. Na Asa yodeyeye na tene Awurade ne Nyankopɔn ani so. Na oyiyi ananafo afɔrebukyia ne sronsronmea no. Na oburi adum no. Na otwitwa asera nnua no gui. Na ɔka kyerɛ Yuda sɛ wɔnhwehwɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na woni ne mmara ne n'ahyɛde no so. Na oyiyi Yuda nkuro nyinaa so sronsronmea ne owia honi no. Na ahenni no mu dwoe wɔ n'ase. Na wɔkyekyere nkuro a ɛyɛ din Yuda, efiri sɛ asase no so dwoe. Na wɔanko ɔko biara mfie no mu, efiri sɛ Awurade maa no ɔhome. Na ɔka kyerɛ Yuda sɛ, momma yɛnkyekyere nkuro yi, na yɛmfa ɔfasuo ne aban atenten, apono ne adaban ntwa ho nhyia. Asase yi da so da yɛn anim, efiri sɛ yɛahwehwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn. Yɛahwehwɛ no, na wama yɛn ɔhome afa nyinaa ahyia. Na wɔkyekyere na si wɔn yie. Na Asa wɔdɔm a wɔsɔ akyɛm ne mpia mu. Yuda mu nipa 3,000 ne Benyamin mu nipa a wɔsɔ akyɛm mu na wɔkuntunu tadua 280. Mmarima a otum wɔn ho ara nko. Na Ethiopiani Sera de dɔm a ano si 1,000 ne nteaseɛnam 200 baa wɔn so. Na obeduru Maresa. Na Asa firi adi kohyia no. Na ɔbaa mpasua mu Sefata bonhwa mu Maresa ho. Na Asa frɛ Awurade ne Nyankopɔn sɛ, Awurade, ɛnyɛ adeɛ bi ma wo sɛ wobɛboa wɔn a wɔdɔɔso anaa wɔn a wɔnni tumi. Boa yɛn, Awurade yɛn Nyankopɔn, na wo na yɛtwere wɔ, na wo din mu na yɛnam rekɔ nipakuo yi soɔ. Awurade, yɛn Nyankopɔn ne wo, ma wo dasani nya wo so ahoɔden. Ɛna Awurade ka Etiopiafoɔ no guiɛ Asa ne Yuda anim. Etiopiafoɔ no dwanee. Na Asa ne nipa a ɔka ne ho no tii wɔn koduru Gera. Na Etiopiafoɔ mu nipa totɔe ara kosii sɛ nkwagye biara anka ama wɔn. Na wɔdwerɛɛ wɔn Awurade ne ne dɔm anim. Na wɔfa asade bebree pa. Na wɔsɛe nkuro a etwa Gera ho hyia no nyinaa. Na Awurade huhu kutaa wɔn. Na wɔfom nkuro no nyinaa. Na asade pii wɔ mu. Na wɔsɛe mmoakuo ntomadan nso. Na wɔfa anwan pii ne yoma kɔe. Na wɔsane baa Yerusalem.